Sompa. Eu vou no ar, não já Sompa, Sompa FM. Ghana de shemamba mu wachirichiri ni abencheye na mutie Sompa titru mu a akan kasa eye modde emu aborofo titru na brochirefo no yeda so a ejina mamerenum ye mamu nyina chimbio emamakwa aba dwumadie Ghana today enye durusu a na ye wurawura mu efa nkrata no de abeba abadwa so na yebiebie nani de kire wo ma uhunu sade wo man no na bose tie ene babia yeduru ne de ye kro na yenya tena sese ya ene wonso wo akwanya wom bra ensempa na ba wie na wabo awuram aba ba kire wa adwen de afa enkomo a ye boye no ho eno saa no ne ye ka kire wo se wosima baako no mu no hwese ubetie afiri ofon no mu na mom enye radio no so a wutie no ye bra ye bo oboso no ene wo se o ma radio na ne bie no wai no obi antie bi enti anopa ya ye bo oboso yi no live e wo Sompa 106.1 bono Easter hinkru tachiman saada na esanso ye live e wo Sompa 90.7 nkransa topetia kokosu frawasu na gyanyina sabre kro na uduru Sompa takwanso a DJ Ken ho 101.1 TN Park baby e wono ho nyina da ye paapai fa ho na ye tena sesa ye baanu anopai mene menua ba Abena Adepa Kofi na me frɛ na Adepa tiawa Adepa akwa aba ya triple A mine wonderful wabo be medini na bibia boko adom enkran frama de mu ede mu ntontom oh ma ho meso but baby ayeti entontom ni ho entontom wo ho ma menka ne say entontom wo ho but ento baby ana me mete e odun kwa no okay ane okay entontom wo ho but ento baby ana me mete what you say wonderful ebi didi bi achi afuchine ebi didi bi achi na ntontom nso nyame ebo ade wa amwo na omu firi hene bae efi na de wo mo bae nyame amon eside nyame bo wo mo but nyame bo wo mo ba wa anya fia wo mo ma sanity ade bia wa sase so bia nyame ne boy ntontom nyame ne boy yeso obo mo anyina okay obo bo anyina wanka so obo bi jabi e na me no mienu beto aso da bi okay wo bo mo anyina every animal great Sompa FM. O bon toteboa wonu ma awianom ne wonu ma etu no na ntontom ka ho okay wow ntese ntontom o ye takraboa so wa taban wa ye takraboa okay se takraboa na bra no wa hyen no na na musuo nani no no wa soma takraboa ne so ko hwese nsuo na tia ntontom ko bi bi na ntontom ne saboa na taban Abena Adepa triple A mine anopai ma yema etifo yakọ ketuwe bi na yakọ medema no se pani eba Ghana bosie pa no woka ho ye chechire wo man ye nya fa ahudie ansa na ye gye ho afiri buru ni fita nsem sabre no na untime emto nyom keke ansa na abeto nyom no ye se ye de kokoma queen ehwem na nsem na ewo mu no efata na edisa aso bi atibi akura atibi eye na atibi eye wonderful ema brimbrimbo enchiwo bia ansa na
enti esa ata mo na na ehwe yeso nti no wo sabre no se wo hwe brofo a wo de betro nwom a wo se oye se ye poet a wo se oye poet se oye obese ona motopaya wo se ona motopaya ni na ona motopaya no ni ma de koro say o literature papa e mi literature ka gre do na bona mra ne se osibisa ba mo wo de ne nsa to no so na wo de anopai no wahu e bia ye ka osibisa yi wo hunu de ye ka na asem no ko sompa 106.5 Accra na dia so Facebook ya de na to so e de mfoni atoso ko hwe osibisa e bia wo hunu ne da wokɔ hɔ abehu ne mfoni anopai ba mo wo de ne nsa aka no won ne bo we are going Sompa FM. heaven knows where we are going. We know we will gong. We will get there. heaven knows how we will get there. We know we will gong. It will be hard, we know that the road will be muddy and rough. We will get there. Heaven knows how we will get there. We know we will. Go. One. Oh, 70 years old. But then way I am de papa and you way ya me de or sibisa you way me de pa. Then you way I am de. And I know ba could be so aka ho. Aquaba ho. Wonderful. Welcome home. Dodona de year almost 16. Anne. Okra me di year me program bi. Wonderful. Aquaba anya no. Akwaba wa tu. Debi. Why ya de buru ye ho anope. Wayira. Papa na hwehwe nyom na ma yen wo be. Oh, nyom no de nyina ho. Sa nyom no ho. O say welcome home. Akwaba. Eno so de pa. Bi nyina ye osibisa na nyom bia na so kai. Na o ma wonuma efiri amano ne ba no. Eba no. Akwaba. Enti kane no kura ne se empanimfo tu kwan no mo ba. Na ayi bi a ya o mo boni say no ye frɛ ne say sankuo no na wo de akwahia wo mo e wo wiem hyen gina bia sunshine day so na boy wanya nwum ni bi yentie we mu no ho na we no ne din a ye din nim no ye frɛ ne Teddy Osei ye wo na afi apem ahenkono aduasa nson 1937 2025 na nyame ato ne nsa afrɛ no wodi atete firim mfia wadie na won se na nye ono nko kiki jan so ka ho wono na wo keyboard no wono se ye wona afi apem ahenkono aduoson baako na afi apem ahenkono aduoson enkono na oti nananom wonse do eno achi no ye wo so ama few wono so na yawo no afi apem ahenkono aduosia nkono na mfempimienu na adunu ya oti nananom wonse do wo moa so ne bo akwaba wo de ye nkomra wono ana sunshine day nso wo boye na afi wo yaya na wo yaya no ga danwe kasa enti papa no kama ese Ghana kasa ne de bebia no wa ese mframa o bofa ho enti sei o hwe mfinhia wodi ya odi mfinhia do wotwe nwotwe 88 years enye pufu ne de ma wo Debi we de nye sompa na wanya afiri be wonim se ne bana wo form ye no ko form no wo London 1969 amo English abrochi ma ohima krum no ko form sa ban na sa na nyumi a wo kana asem wo ya no eno me kai se no omuyi kantata wo ya no ane ena even ya de di kan boy ewe
we are going and also no mo di kata nti ho na emanyom no ebeye me de pa emanyom no beye me de pa na se de osibisa na yi ne ho abakwasam kakra etie no hwe ma wo mo ne wo mo form ba ne nyina no eye wo mo a wo mo dini ne mu oduro edini mu odu nti enkoye se bia we eye asantini nko a wo fa tribe bia bi ena wode wo mu ehye na wo hwe mu a saa waya na wo ka ho asem ebegiri ayi entre ha pa ewo Ghana ha say 1980 satan kwa ni 1980 ni a wo me nyini papa ena jenche ha pa tino wo hwe na ho nsam ne dia owura no waya adwuma pa nyamefa ne krensie ye hwe de wo so ho yi mo ene ansa na ye bekokura no Wosa eno kra na me say ball of wo use ajo wosa na nyom de etwa ba bia e ba de emra wobo sa ka fatum de didi asa de buye mu obo ni nyina eno ho asem no ye ma na busua nyina ya akọ e ma Ghana enyomto adwumakuo no nso kafra e ma wono mo hyeden na we no e ya desuade esanse so hwe de pani waba beyo enwuma wotoe se de mu nsem tie na wo de toto enne se de ye to nwom sare biara e de se bi yakwa binom toto nwom a na hu se ye ya amane afiri kwan num enti e wo se ye san nyina ye tie sompa ba bi akwampa ne da na yafa enya home e de ama yenkra anopai ensam ne de epi ensam ne epi osibisa onya wo ema enan wonderful our 4 kids 4 kids yes and 4 children and then 4 chas kids ne de wo mususa we children we are children me de ne kids enan na year ne Adelaide tish wonderful Tishkudu. Oh, Adelaide. Tishkudu. What they near the Adelaide. Yempaya ho asem bia. Ene Adelaide. Wo man 9. Emma yesen, mema yesen. Emma 2, mema 2. E pae. E pae. Omudi chempe. 88. Wo 4. Oh 4. Now what do say? Sabre no ne queen die hie nyina no. Ane, wo 4 pe enan. Man 9. Na wunya 40, wow 5. What's say? Wunya 40, wow 5. Una wutwa mfie na na. What's say? Una wutwa na. Mama bi. Una wo mam bi. Ombe. Dem na ma no mbe. Efie na mde ma no mbe.